Thank you. It's somebody. A solid ben I in an idea woman. Obia on a solid book or a dear woman. Nana no madama, there twice somebody and so at the amam. Abusia, a someone would say me kakra. Krate kutame a free. Aye, Mr. Odru, Mr. Kusi, Omma. Okay, Mr. Odru, a ma, Mr. Kusima, said Omokasachira or Kobusi and he said, which you can see about more as one can reach them all to Truss Cano. Millionoma Komako, a do and a 1,000 chopable Ghana money. As your bottom one hour Bema, Selbusamone, I'm a fancy a canoe so heavy. The crab is so free. A sister Mary, Mamma Coca, and a back of a man on it. Or say when you were a accident and over. It is Sinisua, Urapina, when you were saying in Ano, Millionoma Komako is saying 600 Ghana said, I was saying, and fancy canoe so be. Mamma control crown for said the sister Mary, Mamma Coca bar, or no Suaman on it. A Casacho no must say. Million 200 Ghana cedis. Say also Vatican so heavy. Sana Obel crown for the crummy free Christian teacher Job in the Hokane and also so normal. Cedis at their son 30 Ghana cedis. Say also Vatican so heavy. Yeah, ora pina. Baby obiane wabusheni na sele wa hene tabi. E kasa kire woni se sisi diasa. Ene 30 Ghana cedis. Oba crown 4 no ma. Sa no hene tabi so kasa kire no ma sisi diasa. Se fatika no so ebi. Mama kwa chwa tie me charity. Ono so no ne ma. Se do kasa kire no ma sisi diasa. 30 Ghana cedis. So many I did your life as what TV. It is your costume. You're a accident. Only one to me, Alice Munino, almost shade Medino, Alice, on the fast what TV. Say your cover be life. I want a papa a year asina. What to me, Amma, and see. Their costume, Saya Bobo, be almost so shed. No one. So you go YouTube, no such a overnight. Come. It's not the honor. Bound for. And somebody is here. Somebody did one. Yeah, the word in the airport about Sansa so far the children. Because the party as I the way returns about what sad said the October dire. Now start returning about honor. Over pin our dama translated dream Santina Bebano. Over Jonathan and the dear of classmate 1987 and Okwasem. Mo school mo nyina kra na mo 15 etido do na ko omo makati ase a oka ho no bibia besi bia no wa na ode saso na na okofo gwansi otoso mienu Kofiase sana hene ono so ka classmate 1987 eti no wada ma omo ba be sha ne sha no ma ya ko de she ti sa se de o ya ma omo no se bi no so bi en so ba ma se ni
koyo kura yina so hwechi to nema efa emame wo se no no so to na busua hu se biche kesi abo mi kunu ti abusua monkota machi na mo hye manimunya enti mi twa me kasa enti anse pasetia se de otwetwe mu two eso ne abusua nyina ni se titi osika no million no mako edu ene 1000 chopable Ghana money eshoboto ma na ye bema ni ska mu ha otehia na da ha no esa so akose ni fra busua mu baba na busua so di nachi ene ni nua no ti omote achi million bienu okawo ma 1200 Ghana chopable money se pina oni abusua onfante omukunu eka no so ebi edi ka da o ma sinti asida fo no onto asida no so Samsuna Mr. Japan yere odosusu kasa kire no kure Japan nesi no nkonta no abusua nyina ya ma me so ba ya million mienu yani infante eka no so ebi Abakranfo ma me kwatwa hema ni mo sade okra Mr. Japan yere susu kasa kire no ma se million ba ko osomo fantu yi na odibi atosa menesi okra dema Adi kanda asida phone mo ya mama na mama se banfo mama aduma yo ya da se adi kanda ye nia opo na abisa oso de ma deli tinkafa oso de ma deli opo na abisa de deli ene ne ko phone na jelly what de ma jelly oh what jelly Yes, sir. It's very good to be outside. That's what we do. Yes, sir.
about bringing a piano, I was sent a buy a tumina, and I was sending in our emotion money, a bunch of and in a bushina, and I started upon them, and in the swan, almost up to something, a more demand, a more edge, come on. Sammy, no more have it there. On that summer. Mama, trust is why we are not on the back from Mama, try and son of we are not just Yamama, Mambo. Sister, create Chamadam at Miss Alsuna. We are crutched and Teoman and Swasra Roma. Oh, share life and a pinna. When you were sending in me brako kuche si said or kasachire muni said cities a genome 50 Ghana cities on fancy. Pina, Madame, I have any mind. O classmate 1987 and chair and on Baba chair and Quasem, the Oyama or Mono, a sumbo. Yes, sending in an ebetimi a can or bedroom. Almost so Momrel, also some member or mo, Kosoa and a cricra or mo. The sun into the breach can say a boa. Omachia sana sebi, Omon propromotive normal co, as someone can be at the Echrewo. The sun into no Omocromon 72 scan million no Macoma Quang watch in the 800 Ghana say, Ura Kofi Mesa, haunted in the Pina, on your busia, on Fante a cano so a bit. Sabre Santana, a wood Jemuno, a bell crown for ne papa chica for we are moise. I don't tell you a tramonako jam. Aha, ni chica for we are moise, or mon a wood Jimno. I'm watching so now gong on in your manum. Almost so at was so. A bell crown for what our man said, who couldn't come out for so 1987, almost so Casacho is a million back so fat. Okano so ebi asada for no madama woni nana sechi na monkodase we dey kra me susu ne free owura krache dente o amanone asro tv adaroma de ye nyina no o hwe otwa me ha sese bi ubo adwuma pa so ma chense me wi a wode ka na yonkofo mo free kumase ba e bi abakọ nti said almost so kasache ura cratch dente ni nuanom ne abusua nyina se titiro sika ne million no makoma akwanwotwe ene 800 Ghana cedis se abusua mfante e kano so ebi asedafo no momeda bebra jesi ase o machi ha madama ensana no abrase a memabamfo no abo omodwom no mu wi a na system no so ato aso said the medinka kano no nti Banfo, Momo, Mobo Wiria, Namahome, na system for Swaba. Ubia Crana is over Yajuma. Aha, Santribisu Eba, Aya Ura Cratchidente. Nayanko for almost so and I would dream. Omochia Feno Santana, Ura Boro Dicano, Cratchidente. I uncle for man mema omonechiano
Ananom Santana Wodrim no, Santana, Adriana Busia, Abusia Pena, Lesebuachi, about penny a few $2 down on the Wodrima or Mochiano. Santa Suswa, Yaros dear Nimon Jelly, Edrumera, and on also suffering kind, Adruha, Sabri, on also Etcha, Fe, and no. We are yet twa and somebody no as so. They cry me free Madame Eunice on the MC somebody something be at which I am not sure. Something be at which I'm not proposing him. I'm not proposing him. I am Nana. And the deal is about we touch you don't deal each other. Yeah, I'm not proposing him. I'm not for different form. Catch that and so I can. Nana, I didn't tell you before. Okay. Nana professor, and him catch that tea and omonam. Nana Abichua, Nana a professor or him catch that tea and a pelipui or more enam. Nanam, Yamakwaba, Pia, Yamakwaba. MC Tuaso. Yeah, no, Madame, Yatwa and somebody no so. They cry me free, Madame Eunice. Also about crown for no ma and no cities at Dunum 25 Ghana cedis. Sana Aya Eunice Chronoca such a dead of Atakwasi and they were sending in and also say 25 Ghana cedis. About crown for that room at Seme. Said Gong on an Mammy Yama no Macasachi was so no many said. Cities said Drianum 50 Ghana cities, said Fatty Canasubi. And I know my Kobusia said Gong and a Mammy in Yano so similar about con also Mfanti Canasu ebi. Yo, no, Power Charm is someone in the Casacra. Mijna, Mammy, I feel so, Mammy, me a Kate. I know of a cratchet and our amanane. Etiquette is ensign and so a cratchet so of a pina. Only more young son of my fiance, so my casacam. I said to us, cannot be room when you're not found young femme. Sana of aircraft 40. Mammy, fiance, so many I saw aircraft for our norma. Of a baby, I wrote it toward the and when you're not found young femme. Sana of aircraft for my son, I mean, I could do. Osisi dis adwonum de na paka nkonyangu fam saa na abusuana kwamfo sare aguna obaekunafo
Osi woni, wase opipi enum, wamfa sare seje, efaka nkonya gufa. Yeah, trust official sabode sanity. We are the cramming if you about pass a one powerful. Rakatu Kumasi no free by Munchi Munye. You are couple born who are cratched that you are pina. 1 year was saying in a said Okasachi Muni say, million men sign a 300 Ghana say on fancy Munia. I can so a pit. We're free, Mr. Drew, and Mr. Kusi. Omo papa nom na omo soa nom tetrema na damanumi. Omo so omo baya, omo kromo sem titro sika no. Million no makoma enan ene 400 Ghana cedis se omo fantika no so ebi. Europina onu nuanom se de kwadwo tewia eso kasa kire so nu nuanom ni se million ba kon mfantika no so ebi. Said Adriana family, Adriana Abusia, Alessa Dubuachi, Edano, almost oil cobusia de Sebi, Omnia to Chelewat in the film, Omoyerenum of Fio, Omomanum, Omonanum, Injina, Nakabum, Tomo Baya, Nano Madama, Kitobiansha, a year high, Domo Chanaka Cranka, million minu, say Infantican Subi. About Crown 4 also so no ma. Said Adriana Abusia Penales Dubuachi about Penny Tiwa almost so Casachiro say million bako also fate Ukunukana Subi or no ma. About Crown 40 and chair. Opa Panchika Foa, Omo Free Amoase by a betchia. Nana Safo Cantank on the Dalmano, Omoso Mobaya, Onoma, Omoma million mensa, Faticano so ebi. Asidafono, Mohu, Omona Monasi. DJ, Bamiwin Sano, Evian Sana Bana, Na Osuso, what was so ebi. Jali baby, I will be on Pasha for so family. Aya Nana, what can I make out of Huno? Joanna Banana, what's so I know that's one crying. It's a Susa, not come, I'm in 50 city when you're on Fanka and Konyango Fem. MC, you be anyone over here who are not yet to us. We are an anomadama, yet Rosso Muteme Kakra Tetema, a damanumi said na ban Jumtini no children and say, and
Agra achampem hema ene osaye akrofo so ehema yonko brabo pa ne owura krache dente one ne kona kra na etuwe ya ne yakoboa wi ena kakrai ena owura krache dente etuhu frama na ne ma na koto na na se na na adama menua ba akoakoato yebu nano ena na eso eye ni doso so nyame adom nyankopon so na na akrofo so hema ni nuanom ahema mienu a omobo ne chidom dom abedru Kofiase asundie ma na so ka me bi de kire yewura krache dente sansa asro TV adaroma ohwedwuma de ne live the sun ntini mi twa me kasa ni tia no nananom adama nananom so omo baya tituo sika no million no mako enum ene 500 Ghana cedis se owura krache dente isusu a one abusua nyina no mfante munua eka no so ebi na betra se kakra na mobeda ase a akwanse aka na ye nan ansana na tra mpanidi eya nanso na me onhyira mo enti asedafo no madama mo a chame momeje na monika na nananom ase ansana asedafo no soso no aba abetwa so Twaso ofeso sabode owura krache dente sere maka no wa ma no ne enso aswa TV de koso nyina no o he no live enche na oyonko brebo aboro sa na ka obehu no oba beche oso oba ya owura krache nana no madama sede nana akrofo so hema ne nana no meba yesi ni na ye na kanan no me nsaso abo ebi kura okumase to de akwanse se kwada honom de anano madama pia ana na me fam kodu asundue mu boko ema busia de senti sede owura aboro e kasa kire krache dente ni nuanom nyina ne abusia se million mienu ene 200 Ghana cedis se infante kan subi sana madam Mavis ono soso no yonko brebo pa ne yewura krache dente enti krache dente ma na so to se ni nua yebu na na neso na eso madam Mavis so se owura krache dente onu nuanom ne abusia million no mako enum 500 Ghana cedis se infante kan so ebi yo na no pa mo cha message na wanim kasa kakra me jira ha ma anti bi bata on ne basakina sai da wakasa kira accident wonu omia ko mensa ene omia ya from of Oscar mo nyina abusua ne nyina empem adwonu mo nyina mfanka konwa mfam saa na oba ekrafo anti bi bata on ne basakina on kasa si usu na to manyina on so cedis adwonu mo nyina mka nkonwa mfam ye troso de amabusua Ebenezer wadama otepro na de waso ameme wa ha tetrema adanu mi firi oyere ene na busua se de omo kasa kire ososo ne wabusua ni se omo baaya million miensa oni abusua omfante kan subi mame kwantwo a ba krafo se de okra Ebenezer yere esoso ne na busua kasa kire oso no mani se million baako omfante kan so ebi owura krache de me na awa bruchensu du di na no madam prempre anamama ewodwem na pia kubi sabri na na soso aduru a ochia fe eno me de na kunwe sie yama oye ya na mi jira na chiti me ene nebo nananom sabre santina ewura dwem sesi owura ya from na yere ne nabusua owura krache dente ono soso na yere ne nabusua omo nyina na to santre fe kama
omo dwuma omo soso no echia sanso na santina chiame kwame atakra moledi animo no yewura pina ne ba ono so ne nabusua ananom ato no so ase ne abusua omo soso na ato santin fefefe ewo dwuma omo chia kama akono ya troso we free sister Grace ono so ne yonko brebo pa ne yewura accident nti o ma na so to se briche kese abono nti oba ya okura ne sem titi osika no million no makoma akwenum ene 500 Ghana se owura accident oni abusua onfante kan so ebi bafo montraso Yeah. Yes, sir.
Masifa motenibo na misha musana yeno nananom sabri dwom kakra sika kakra santana toaba no ayakufo ma na sabri omato santre fefe akwasitimo na edinkan anopa mbechia awia papa nom na omosoanom atenasia enso musa bechia Jelly Mr. Betransinity on somebody why Nane Asadano Minkobi. The Grammy Film Master, down in the year Jumawa Kra, was a friend say Mr. Body. Obaya Okasacho no Maminu Niano Titu Sikano. Million no Makuma Quib. When they 1,000 chopable Ghana money, show 1 hour Bema. Say ye to no be friend kind, Ebechiawa, let's say, Otto, now you're sonful. Nasa de Wissikasachi only. Ora Pina said, Yaros on an mamma bedu, Omokasachi only said, Amobaya, million bako, Ora Pina also so nebusia, Fanticano so ebi. Jelly, ono mamma no mianum said, Anobi. Eso so kasati anobi ne kura ne jelly said o kasati oni million baako Vatican so ebi ne masano wasa ensu nyame anyankan yati Pina Ejapon said a cause Mr. Anna ne poison or koya che ne bakos also never $1 million back. About Crown for said their course, and no crave free in the back, and also soon the city said, you know, Safate or Cano so ebi. Yet was so. They were pin out of my many mind. The real is a jatakwasi, ya also so obey from where you call Bushin in a Munchi Munian Penisi baby. I'm saying we are going to have Pahoda. Tetrama Damanu free up to no so as senior Abusia Penny Safoka Tanka about penny for 1 month. We rub Bomana, Mammy Chris Coco, Bracket Cruise, Marco. Wow, to Brofuche, no. The bet you want to money and man and anonymous. Said the engine and him no. And our mammy, I bring to our small entry, no dissent in the movie. I was sending in said the Messia Canono.
de tie ni medin ka kire mu se de mu san hwe go ne hwan powder ye rapina one ye ma me Helena train kusua papa film ba me no mo kase Alice wo yuka enadwuma de ekoso asro TV ono a na fa ho ka no pa wo yekoko de ma se ye nom de san ni tinu de wa ya ma abusua na so mo ani enti se onua film aso mo ba on so be kire wo do e de kire wo enti omu kro mo sent tiro sika no million no makoma enwotwe ene 800 Ghana cedis se de rapina opanya takwasi mo ne abusua nyina no onfante kanu subi obekrafo osuhtiemi said okra mama Helena ne nabusua so se ozo mo ka bi kire sanse ozo su kutama enti wo mo de million mienu ososo no monfante kanu so ebi Jelly trans never dream something ever dream no ye. I uncle found no more kind. I was so almost said, O papa from Nana near Chen Hokano, Omon a road dreamer, Omochia, fair, no. No, madam, I want it to Jammy Mula almost so much say you catch us so. Madam must say, read it. Almost say, no more alcohol, or China, or must have a try and check, no more say, no more call. It's an anonymous acquired the high, real anonymous acquired the home. Me pacho, eno grace, ni nana ma stella upon. Na bro sign transformer no entry has saying. Or say, AC of Adente so 1,000 Ghana, it is cano 10 million. Na enka ebusiani nyina. Or say, Nikuno judge say Oba holiday say o US okosimi papa so onona eyana oshano kopem say obesa ba Ghana into or say 1,000 Ghana onje no fancy stand nkonya. I am Mr. Thomas Asamoah, or name papa and US. Or say Mr. Dente 1,000 Ghana and counting see Abusia so Namu fancy some Munkonya. I am Mr. Kwakubeko, the Urena Eka say, or say na say any Mr. Dente, or say 500 Ghana CD, Titiscano 5 million. AC of Adente Sunenka Busia. I am Mr. Agyei, or Mr. Dente, and the US, or say 500 Ghana CD, AC Mr. Dente Sunenka Ebusiano. And Sister Portia, or no son, me papa, and the US, or say 500 Ghana CD. Ensi Mr. Dente so na enka ebusiano. Ena Mr. Kwame Bafuoche or say 500 Ghana cedis. Ensi Mr. Dente so na enka ebusiano. Ena Sister Eunice one me papa so ewa amanone or say 500 Ghana cedi. Ensi Mr. Dente Sonenka Ebusiano. Oh, how far? Yes. Mushia, I'm over salute here. Casa da fem. Fifra Tanaso Ako 100 meters. Yamada Wabre. Moba. Mammy, we na Mumrai. Mammy control him any man. They cry me free, Mr. Bimpe, the Bamadama Tower, no Castek. Also, no man in ano. Million Banco on Fancy Cano so ebi. Madam Mamma Ante Quanchoa, I do feel on a mammy antipoquia,
eke galeni eduawura almost million fa fatika no so ebi ago nananom ayokwo abusia nananom wadaroma tekoko so nananom wadaroma me kasa free chiame so a na bia si abusia ni nyina so ni adofo no mu free achichine bencheye abewo nananom a omugu ni so ase me nipa me kasa msamfo a momfa encheme nananom wadaroma muntie me ora accidente ni awo bia na watie mira ya fam kwada roma na wonso watie me ama na trobusie ni nyina mijina ha ma moire nom emu nchemunie owura dente nere mame ya mia owura ya fam na ire obabi emai mienu ana kasa kire wo mukuru nom wo mukumafo wo munsenom na nanom ayokwa busia nyina emai se omukita omnsam akane sika no mriyo enson na nanom wadaroma mufaka enkonya engufam sana eye owura dentatie me eye were abusuafo yewo asem ni Kofiase me kira owura sofudo ene somafo a woda ye abusua no a omsoma ayen sani a woyire abusua asieni asem ni Kofiase ye ba ya ekita yensem akane sika no mriyo no enan owura de ntasiw so a na kana nanom ayokwa abusua nyina wono nuanom ene abusua ni nyina mufaka enkonya engufam sana mama kwantwa obekwa tie wono wo ma sani a wokranom ekasa kire woni wokranom se omukita omonsam akane sika no miriyo no miensa esiw so na ka woma wonu abusua fanka enkonya engufam sana eye ye abusua ye sofu do daya no asem ni Kofiase wokra ya amia na chita afra ye beta na chi no ye so ye kasa kire woni woma maame kwantwa wono woma ba krafo yikita yensam akane sika no miriyo no baako esi so a na kabusua ni nyina ufaka enkonya engufam krani wadaroma obekra fo wadaroma na watie me sikase krami efi asante bibu ahya unkuma fo ena ekasa kire we mecha mame adon pansa nense no mame opeso ka ni nyina wona gina machiri hai asaba o kan do so pa afabi mpaye anti akoso enko anti yajewa me anti fo mame opeso ko wo nyina di anti mansa ne mbanye abusuani nyina sari oba bi de okasa ekire mu ni omukita amonsam akane sika no miriyo no miensa wono mbanye abusuani nyina mfaka Mr. Pina ajumwe oyere ba me se monya botre na nyama no magina wache okay you nyama ni cheri as Mr. Pina na no madama enema ewura dwem DJ model edi animu na no pa no yenyire hu ye ba Ebenezer Agyei ne yire ene na busua anopa omobai ebebre ye enema bebrebe ewi asoso busua trase eso mo saba be kan bi che so romo nema na DJ model
na adesa mabwa ebefa we na no madama mame mommy dey tell na ne amane ya ne mood pa dey cry me free sister Doris only sister Mercy omo chema omo yonko brabo pa ne yura accident eti omo bae sinu so we pina na kabusua nyina million no mako enum se enfante ekano so ebi afata kwasi pina sister Kwecha abusua nyina said dem ofase antilizima mikrum one didi akura se be no akoda krum oso ba ya million ba ko enfante kano so ebi ofata seme pina abusua ni nyina mesabi mika ho ye nana konko aben one na yere ene nunu agyeman anokwasem ono na deda yewura Agyei eti osana na yere kasa kire abusua nyina se million mienu enfante ekano so bi moda uwi ana ode womo sana toaso ede ama womo na mebo MC insan osoro no maba eti uwi ana kire kopim se meba yo medase ene eye ahodo enhia le wo kurodua ti se bi fa plagia se ba ya wo beba entem amaye yo nanano ayoko abusia otokoko so asanteman ekura yese kosua ani de ne ahobrase akwaso abusia panyi adawroma na watie me oba panyi wadawroma na watie me ana sana hene wadawroma na watie me oni fie mpanyi mfo nyina o mane mo nana no nyina na watie me abunu bia me do foma de nyina papa pina osu no nua no nyina na watie me mame kwanchua osu no ma nyina ne nananum asene abusia na moso motie me besemo ni die akasa manofomo a na mode akyeme nananum ene awia mi gina ha ye nkura ne bone empanfo se eye bone kura ye kuram amenyima adwuma na nyo na Agyei nananum awia ni nti metwa sotia baby ebeduru bia no na adu nananum mi gina ha no mo na mi gina ha no mo ma eye mo ase wo be kasa sinyanya da wo bua wo ni sika untimi nyansi ye sika wo fi a wo se emo me pa to wo ni sika enkasa nsi ye enye de ye papa ene ya trase a yanum no ho sika san baba na ni bonyamfo wo di ko bedwamu a eyeyie dudu bi bia danso wo dansa so ba ma nyansani bi kiremu a na ye ne pachali eya ne yire wadi ya takura eke jeli no ana manfo ni mo no atakura mani ampon ne yire obani bonyamfo nyansani a wo bobe ma chidom ana nananom ene wo kina ha wo ye ensiye ne mani nyina ya droso obi bebusa se na bema ya takura mani ampokura ne yire ne hwan ayo wo ba bedie wo ba konofo nananom mo so oba ya wa mu a eti se wo de kokura chi a eyeyie wo so oba yi na asesa de wo de yansi a wo ko bangia ya tu sika ne ya to ma se pam ya se jekọ oba yi ho ofe onu so wo bosi o kina ne na so na de chebo ofri na mu dia na tua brade nyankompo sechie ye papa adubu ache ene da wo mo ano oba panyi
buachi yadom ene da wo mo ano oba panyin na na bia wo omone na nanom adua na buso ma me no mani onua ni mu nyina ye ta na chi ama na ye nsi ye fitansi ye eye ba ko pe ni wo fa kwamla mpra so eta na chi eye abusua ni nyina ya kasi ya bobo register ye nkone na nanom asam kasia eto eye be ma atakora mani ampope ema na ya ne da fa ma ma da so aso wodi amerika akọ kutu okunu anim ka kire ne se be ma ni bonyamfo e ana wo ba tomro si asem atumi ni wo saka wa koma to yam esa asem do wo te satofe and necessity ye atowa na asa wo papa firi mu ana mi peje wu mu wo fa me na me ya bofra kete na na de me ne watena anyina duru se na se ma ase afiri mu a me nya wu mu da be do nyonto ni bi se odo ye dance sika odo ye dance sika sabini ti na mo mani ati murusu odo ye de odo ye dance sika sabini mi dole na mo mani ati murusu nananom odo kakra sika kakra jelifa abofrai Kofiase ya mi hu no na wo mu hihya ene woni na tena abeduru saamre obani monyamfo nyansani se be makoma to ye nwate na saani ya yano nananom ene mo ase konofo wo so wogina ha ne nsini mu yamienu efi se ene ma me kwantwa ana wono be ma ni monyamfo Agyei e produce ye no no so ba na akwam e ma ne sa ahonhom e free ahombani mu e ma ni nya be ma ya atakora anka ebia na ni nye na ne mami abie kwam a wo so ka ho bi wate wa sese ka wa koma to yam wa ma ne be ma nyansafo nananom se de mo ase akire mu ni bi papa pina bedi adanse a mu furu pira ya ne debate bi bo mu papa me boa bet no ya di bo mu no de tia ya di bo mu ni se e bia pira ni hinhimu a bet no bo mu no timi jo e de wotra ho me boa wo de wo furu pira me boa o se me boa ye wiase amamu nsuo wo plane eti aye mo asisi wo kura ni nsuo podo mienu suofo no mumpie esuo de twagina ben na wutimi wo se nsuo ya akono ati se wo ba ya wo yansi ye ya esuo ya fe entase so ne ba ni kum so afete se wo no a eti se na wo amu eti se de mo ase esi mo bra so mo nya ade se na nanu ni nsuo podo mienu yenye na yenchama ne nsenom na adofo a eba ba boa mo ama na ase ye akoso asundue mu no yemfa nsom wo mo se de omo ase no na nanu mo wie ye no wasimi kura mi kok Jirawo, wo yo ba na wo ye bema. Bla. Na nanu mo so okura ni coke. Ai. Ne Fanta e ka ho bi. Ono so wasise no puduo baako. Se ni de ni ahobrase akwaso. Na nanu yenye na yemfa nsum ahoho. Wo wie ye no so okura ni malt. Na ade agusuo ni yenkate boga. Kate boga de yen nyina ye wa ha bia wa nwi bi wo mpanyin blemu a onkula blemu wa wi bi da kate boga ya de e de pa emu da fren to wase wo kra ne kate boga puduo baako ne malt wono so eka ho yemfa nsom ahoho na nanom kalipo we no e special kra eye mo amase wo ba ni monyamfo kokodufo a wodi ne kobedwemu ayeyiye no wose hye mensenom so wo bia nya manchesi no obi anya tofia mema ne kalipo mu different we ya bro kire de na asipi na eba no wode ma no ana wose fa ba kire yiase ana wode bai ti nananom so fuma me ya boso mpaye aguso wunya bia ya lisisi ya akoma ya le moja bro so onum bia ne ko wo Yesu di mu ti nananom se ne osie no ese ne kalipo puduo baako yenye na yemfa nso ahoho nananom wo ye no wasi mikura eye mi frutal mikura me don simon wono so puduo baako se nananom yenye adofo afrachirichiri ni bencha ye ba beboa ye ne se mo kira mo aduane asam no wo bia nya bia ye mani bi na wonungu ye frupani mo a nyame wo nhira wate waya ade de wahwiri bi asafo awrade nhye wana mu saa ne ye no awrade be hye wana mu e wo ka wabɔ no wase e na apa wanya nananom ye wi ye pe atakɔ ne se frutali ni bi no opɛ timesra mu wi a na ya yi bi e de ama no wo so okura ni free drink wono so e ka ho
ana ɛyɛ ne biscuit wɔno so ɛhyɛ mu bi ana ɛyɛ bikyire mu a tampiko wɔno so ɛka ho sɛ nananom yɛnyɛ puduo baako na wɔno so yɛmfa nsom ahɔhoɔ ɛma no ɛso nneɛma na ase yɛfɛre mo so nnɛ deɛ yɛmforo na kutimi foro wo a yɛ sugyani yɛ ahome fa w'ani tutum deɛ ne ho ayɛ wakɔnɔ no waka akyerɛ me mede ne bɛbele ofie nananom yɛwie yɛpɛ ana ɛyɛ ɛnsa ɛso me bɛyi ɛmu ɔden kakra saa na bɛka no ɛyɛ wɔbɛ ni mɔnyamfoɔ so wɔde dɔkɔdɔkɔ yi nyinaa bɛba ebia na yɛyɛ yɛkasa bebrebe yɛ no ɔmo nim si yɛnom nsa yɛnom nso yɛso dɔkɔdɔkɔ ne yɛnom obi so twa bi papa asana ba watimi akasa wɔso wɔkura ne ice wɔno so emu ɔden yɛnye na wɔno so yɛmfa nsom ahɔho owie yɛ no wɔso wɔkura ne hanky puduo mmienu hanky no a wudi kan no bla manim bra wo bla gyina hɔ koto saa kɔ hɔ nananom sɛdeɛ yɛ mmoa mo ase wɔ se mo wɔboro ase mo anya adwo sɛ ne hanky puduo mmienu na nyame yɛ adom a ɛnyɛ papa ɛka nyame asɛm a ɛyɛ soronko na wɔkyena nyɛ hɔ no ne yɛbɛkɔ asɔre yɛwie bɛba akɔda wɔtwa bia mpɔkwaa me ase san sɛ nnura anwummerɛ ɔmu no ayɛ nanso wɔantɔ ɔte wiem soronko de ma yɛ hanky so ɛyɛ adeɛ a anɔpa mo ase wɔ pere mu bi ɛsɛ mo nye na momfa nsu na mommoa no na wɔnya naase ɛkwae hanky so ɛyɛ mmoa mo ase sɛ mema bɛrima gyayi baako piesie bɛde ɛna mede ma wate mo wode bɛyɛ adwuma ama me nananom sɛdeɛ ɔbɛn mɔnyamfoɔ sie ni kɔɔ gyalie wadaroma adeɛ a wɔyere ayɛ no akwasi broni bɛka nsɛ surprise wa surprise me koraa wayɛ ama no aboro so ɛnneɛma ɛgya ha nyanka mpempemfoɔ na ɛyɛ sɛ yɛ bi yɛ nsia na ɔmo ayɛ saa adeɛ wɔ so nnipa baako pɛ ɛna ɛyɛ saa adeɛ no hanky no nyame yɛ adom a ɛnnɛ ɛbɔ nnɔnwɔtwe a wo maame frɛ wa ɛmfi abusua panyi bɛfrɛ wa ɛmfi wo papa so na ɛkorɔ wo papa pi na ba bɛfrɛ wa ɛmfi na adeɛ a wobɛyɛ ne sɛ ɛsiane sɛ anɔpa adeɛ a wogyere bɛyɛ yɛ na awie adeɛ wɔyɛ nti nnipa yɛ adeɛ a wɔsaa yɛyɛ nti prɛ sɛ wo na awie de kɔ a na nea wo wife so de atɔ so wɔ ha wobɛwu sɛ biribi da akyire ɛbɔ bi te sɛ pɔɔpee a yiwo gyina yɛ na fa yɛ ha ɛsiane sɛ nnipa yɛ adeɛ a wɔsaa yɛyɛ nti na me sɛ wowɔ adwumayɛ mede adeɛ no ahyɛ wo nsa wɔanyɛ abɛka kyerɛ me nananom wɔso wɔkura ne hanky puduo mmienu yɛnyɛ na yɛmfa nsom ahɔho owie yɛ no wɔse mpanyimfoɔ sa na ɔda hɔ a ɛka nsɛm okura ne tɔfe wɔno so puduo baako sɛ nananom yɛnyɛ na yɛnkyɛm adɔfo nyinaa ɛwɔ ha no mu ɛnya bi wawaleɛ ɛnyɛ dɛ no wodi tɔfe a wawaleɛ ɛbɛyɛ dɛ ɛte sɛ deɛ na waleɛ ayɛ dɛdɛɛdɛ no nananom wɔwie yɛpɛ ɛne wɔse wɔkura ne manches ɛne ne candle yɛne nneɛma a yɛyɛ nyinaa deɛ yɛ mefɛ ne manches ne candle no obi wɔ ɔhu ne sɛ yɛ ana ne yam de ne pram na mo a mo hwɛ ɔbaa tɔmro sie sɛ deɛ wɔsi gyina hɔ akɔhyɛ yɛ adaneda no ho nansi yɛnyɛ yize saa o hwɛ nananom sɛdeɛ wɔaseɛ sɛdeɛ wɔsi yɛ papunu no nyɛ adeɛ sɛ obi bɛtumi aba wɔ kunu ho ɛda eti nananom wɔsi wɔkura ne manches ne ne candle papa bi ba Ghana yi so ɛba bɛhwɛ yɛ so yɛdum kanea wɔn sɛ wɔdum kanea mɛkɔ a wɔnyɛ electricity foforɔ so baeɛ wɔno so ba bɛdum kanea saa wɔn sɛ mɛkɔ a wɔno so nyɛ electricity ni ɛna nnɛ foforɔ so asaba na foforɔ ba yɛ kora de wɔdum kyɛn wɔ bibia ti sɛ deɛ mo asese mo bra so nyɛ ado sɛ nananom yɛdum kanea madam ma mo mpa manches nso candle no na mo fa nhwɛ na asisi kam sɛ bɛyɛ a obi biara ɛma mmefa ebie wɔbia yɛ no wɔso wɔ kora ne ntɔdɔk no sabi nsɛm mfansi ne hɔ ne sardine ɛka ho ne ta ɛka ho saa dɔkoro yi nyinaa so gu adwo a yɛkyi mu wɔwie yɛ na de tomatoes ɛka ho ne nkyene ne gyene ne mɛkɔ wɔwie adwuma ne nyinaa ɔbaa de mɔnyamfo nyansani sɛ nananom na ɔsi atɔ so mprɛne no ba na mokɔ fitia mu a ebia na mbɛkɔ no mu aduane nyinaa asa nti nananom ne nsenom sɛ wɔde ma mo mmienu na waka akyerɛ mo sɛ mo adaworoma motwi bɛkɔ no na montu mu so ne yɛ so kasa mafoɔ yɛbaa yɛn bi adi sɛdeɛ nananom ɔse mo no nananom ɔwie yɛ no wɔse nneɛma wie nyinaa wɔde bɛba na sɛ wɔamfa ɛkɔnya kekasie yi amfa nneɛma yɛ anwumu a na kyerɛ sɛ nneɛma a wɔde baa yɛ nyinaa ayɛ kwa nti nananom
mo so aba we se de wo si dane ne ho a we akura we se wonyine na wo kɔ ne ho nya yi no obe yi wa hwe hwani na egu na chi a wo sa de dane ne ho government sa wo kɔ government dem a ekola ki we bi wɔ ne dem wo kɔ ahemfo dem a ebi wɔ ne dem asofo ebi wɔ mo dem eti se de mo ase ese mo se wo kura eye ekola mienu mua eye akoso eye susu da ne ho na ebi a wo hwe won mo ya beka se kom na de wo hwe atia mo wa ya de sana na no yangi wo so yi chance no kwa sadia no power de chair mo no e na awia yi so wo de be che yemfa nyama yi nyina enwum na yemfa manense no emienu nyina ade de anya obrase kwa so afi na atu sika cash kudi money lazai sika ni ho a utimi fom wukunu wa ha dabi wukunu wa ha asa de wo fari bi se wukunu wa ha ko fro wukunu bela mi ko so ni mo fula na bela mi ensura chiri fa ne bela mi wunso ne sa so obi be fa no esen nya dia o de ayesa wa she munyina la be gina mbo da me gali gina na nchen na no mo ba we na yiri ni o me nya na hwe we gina ho ne ho na koma po ni pe mo bo wo de ko gali tu bibi hu yire so ade a wo yire aye no ana no pe ene awia niam awe nyina nya yize saa wo kire bibi na me hu so wo tu sika ku no so na me hu so wo ho tu sika na me hu so sika wo ho wato nurse wasi say wo papa pina na wo ho no pa no so beto bi hu no so se na ase no ono so beto wo ene wo to na papa mela fi so na yeso obi ekwa na ma papa ba akwaso agikura ko wasi pina ho ko jibi wonsefo no mo na saso ko ho ko asi aso ade amaye no ma ya ade pa boniti kan no mintie wa she ne fene na konno wa ya ma na ye fe pa ji wo mu nyina bla hwe wasi ba sa sisabi sisabla je wosifo ni nyina je wo mu nyina la bala ma ne fo wani so na wale nya yize sao edo ko wani hamu nya ni ama no nkora no so mi twi o moka e ma ne hawo mi ana me sa ya adwuma no usika dia ya twura wie ya jisika na se ya die mo awie ti mo pa mo fa krata no ko ji ko mu nyina mo o ma me so ama ubi mo je na wo ka se ya dia ya se bia na busia dia onyi bi wo mo no sha ayokofo no kwa busia panyi wo kwaji bi wo no ho ayokofo kwa na wo de wo ji ya so wo nya nipa jibi wo na ma ni nyina ho obe mani bi abusia panyi mani bi wo sika cha abusia panyi alla mo na me wo nsira mo pa ma ya ade na na sa na o hwe be so wo wa ya ma na ye fe pa na me nsira mo o da mo se akwaso fama mi nkura mama bi fama mi na na no nipa nya kwasia me oyuko dia mo dia mama no me nyansa me de na mo a me dididie ye ya de we nyina me nya bi ti nya me ya adom na me so me didi me ntutu suo dudu a na me kwa na me de atodo kono ne sadi na me ma we ti sa me tena ati me sisi nyina ya me ya na na no sa de mo asi asimu nie wo si wo kura sika kasa sika cash kudi money lazan be sika ni ho a wotimi fon oyo me papa bi na body enye yize saa o se cash wo ho na nanom mo si okura ne nsam o pepe no baako etu 10 million e de tai enyama no echi na esa nsam mo ase wada na nanom adua na atwe abla de nyankompo sachi mu nti no abusia ne se ensiye eye dakro pe eye ni monyam hye omunye ni musa ti da abusia panyi no oba panyi e de abusia panyi mfo nyina se ne wofanom ne maamenom
ɛne ne soa no wɔn so tae n'akyi ɛyɛ titi wɔn mu sika no 2.5 sɛ nananom yɛnye na nananom ayoko abusua yɛmfante yɛka so bi bɛma gya yi wada roma wɔne wo maame ɛne wo nua no ɛyɛ wo yere ɛne nananom aduane abusua ne wɔfa no yɛsi yɛnyɛ mu so mumu saa wɔpipi maako enum 5 million sɛ mo so monye na momfante moka so bi na wo yere so ɛyɛ mikyerɛ mu a onua mɛma nom ɛyere nom sɛdeɛ wɔn so ɛseɛ sɛ wɔn kura wɔn nsam wɔpipi mienu esi bɛrima wo gyali wo so na aka wɔn ne wo maame ɛne wo nua nom wɔkɔ so ɛde tae akyire nananom ayoko abusua wɔte kɔkɔɔ so asantema kura yɛ sɛ kosua nananom ase ne akɔbi adɔnten nananom a mofiri kumasi makɔmɔ makɔkɔmɔ ne ɛnyɛ mo ya nananom sɛdeɛ mo ase ɔbaa kɔnɔfoɔ ɔbaa bi deɛ wɔbaa nyansani ofiri nananom aduane atwea blade nyankopɔ sɛkyerɛ mu sɛdeɛ bɛrima gyali ne yere ɔse mo no ɛsɛ nananom nipa yɛ adeɛ a ɔsa yɛyie deɛ ɛka kyerɛ yɛ ase ne sɛ praise him hallelujah da mo ase nyame ɔnhyira mo ɛma yɛn mother that's it. Jerry, and I'm to us until we are and Sandy Boa. Hello, we have a bunch of number. Bratobo, Mr. Tobo. Jerry, Mr. Tim, you know, mamma, and say if you have some uncle, a soup of fee, a show on any almost 50 Ghana cities, and see no mamma, some money, number one Timocaso. You, Sister Adwa, Quantua, Crawford, Babia Obieti, a young mammy, Joby, Nicro Devi, also my 100 cities, G. Ne fasin sa onkunya yo sa awekofo abusua me pacho monya so na mentie me eye madam fo ene kwadwo burobe sabre o amono ne kwadwo burobe awo eba e de na to kwabra du ene kwadwo burobe nua ene da femu ya kwabra nyimani se enda fo kwadwo burobe nua ene da fem kwadwo burobe a mentimetimi ayimani de me kan se kwadwo burobe ene na butua Pia any Billy, Edomian, me cramming some 100 Ghana cities. Monye, Namo fancy some Konya, emergency. Nada. Mammy Cran, Miss Rotier me, and say if you are to two, Akona, or so by Alcutan, some 100 Ghana cities. Mammy, as you so, then call Busa, you know, Sabre, Santribi Atua, Eba, I am 1986, which the Mamma Becoachua, the classmates. Ana sabre omato santia omochiano ema moja mo huye mo moy hello ayo ulaki miamini miana meka say jali ani wo maame ni asembia ka chiro mo na yina le ko ni ewo mu ifra me semu a o nya bo tire o maame kura ni mi so tie me ese no maame 50 cd ah de ni ka ese kan bo wa Mama Krani tie me and say if the Felicia on of Kokubo Felicia or say so na ka on obusia na 200 Ghana cedis 2 million on je na mo fantimo kaso jo na mo sable santri bi atoa eba Eben, which is my Kachiaba Eben, the classmates, and as Sabra Mato Santia Amo Chiano. Mama Kachiam Pacho Tiemi, Jelly also count and say, if you are probably.
ya osi oba ya one na yere omukuta 50 Ghana cedis then ensi no ma so na mo fante boka nananom enche bia na mo se mo akasa moma eye ayokofoma eto santire beti aye omo se omo ba ya mo kasa kire papa nom 500 Ghana cedis etiti scan 5 million eja no money na mo fante moka so saso na omo yere ma be ko acha won so no ma omo se 200 Ghana cedis ensi mo so na mo fante moka So, Antinya akumba bia wo bia na watena se na wagige atam pompom fi se pa ekahire no Santia ato efiri manimu eba eye Kofiase man na ato Santia omo eba no Antinya akon eye ni kru ene na busua eye Kofiase aduana busua no Kofiase adehye Antinya akon itiye owale ohene emua enti nananom enyina etiubi eye Kofiase hima nana acha amwanima ohema fefe nana etimubi omunyina na echia Santia atoa echia yina eye kumawu Kofiase na omo ato Santia omo echia eye yana ntachua ene ni sister omo ma Kofiase man ate se omo nua prekupe wada ne benkum so ibubu ena no ena ye gya ne kwan kura mpanisi ade ato wani a enya wo na wudie ni santi edomo a esaso nyina ana na hima eya Kofiase hima nana acha amwanima nana timubie na ye chia no ye nyina ye pa na de ato Antinya akon oni na ntachua ne onua no no de ato omani suo no ye ba na ye beyi ade amawo Antinya akon ezie asafo no asafo awodam no omonso etimubi a womo echia driver fry no bae oman no Kofiase eye kumawu Kofiase na omo ato Santia omo echia no yesre abusua se omo echia no na babia mo betena no na mo siesie ete ama homo nana no mo timubi enu ti babia mo betena no na mo siesie ete ama homo bi yempese ye bechi awie yese yesre mu a munyina hona yenkopa akonwa meremo yesre mu bibiri seremo babia mo betena no na mo siesie ete ama homo ai sana tia yana ntachwani kunu eya ya boahin one na busia omonso etimubi a omonso echia domna edimoni nyina eye kumawu Kofiase emema yababa DJ wada yana beto aso na mo fasa media juma na ma mesero yana beto aso misayonfo eni boga jonis a omunyina eka ho enu nti na yaduru ha no na ahema na echia no nana acha amwanima eye Kofiase ahema nana ahema fefe na echia no yana mase ya mama kwa manso ye to ansa body ya so ena na yeri doso nti ansa ne ba ne ye fro se de be ya benya kwan ya kofoforo so yanga sam papa ofota kwasi papa tie me ensan ye fre eda fre bon ona na ofase osi bi omukro mo 50 Ghana cedis esi mo so na nka antia kwaye ani abusuo ne nyina monye na mo fanti mo kaso o amekwa chiwa tie me ensan efri abana badu anane ma amusem ko cham 50 Ghana cedis ma meje na mo fanti mo kaso
January perform with Jim Kakrai. And Pina, it is for Baba Chia, Yaba, Brantua, Yabaya Siabusia. It is for say, William Marco when you fancy Karasubi. Sansuna, Yaba, Ya, who play free moons, Yabaya, there's some poetry, also Jane Fati, Yakonta, Karasubi. Apparently, Atakwasi, but what's your name? Bijana, my name is Yes, 50 Ghana cedis is usually a car with Yana. Shake, I got a parka will be, or fancy a Karasubi. On the summer, the Emperor Moy. Of what I tell me, I am here of Jamin Madu. Or say, one day over Pina. A Pimahulu, a Susala Kama, and you were selling our Fancy Karasubi. Yes, also. Mamma name is Rotimi. And say every other from Paul and then on fancy, almost all day, almost Busia. I'm a monster, I'm going to take us 50 Ghana cities and see so, then come on or Busia. Jerry, baby, I'll be on Miss Rotanasi. And somebody on the airport, I want to know what you said about your written your Kodasi. Jerry, maybe I will be a black. Jerry baby will be a TMA and saying every sojaman say Obaya Okrani 700 Ghana cedis 1 million and see Jerry so ono mame and mabusi and money number fancy mokaso. Eben ono bra Jerry Miss Robert Nase Madika Kan Sabet Nase and saying every Oboy Yankee or see Ben, only Jerry, 100 Ghana cedis, money, number of Antimo Castle. Eben, only Jerry, and oh, mammy, and saying, if we C4 say, or 700 Ghana cedis, Eben, Jerry, and oh, mammy, money, number of Antimo Castle. Mamma contract TMA. So that let me touch the Barusa Casatro when you see 50 Ghana cities. As you saw, I can't buy Jerry Woodina, Fancy Council. Santrebia 12 and another TMA. A year, Nana, the Marcus Presiama, a year, what would grow some for the Santrain and our 12 Babachia was saying. Come on. Yo, Sacha Atso Echiano, I am Miss Wafa, Miss Abishop, Pabi Praza CEO, or the Yamqua getting in there, and a Sabi Rapina, T and Amato Sancha, Amo Echiano. Now, if I call you, so near Kofiase spine said, Namia Drumoa. A year was me woman, a tosso, a do, a dano, a Yosiada, we are sitting there, see a dinner no da. And I am me at the kind of my weapon, a study to what I do not for the yard there. The fish here too. Now, I said to my baby, and I was sit down, crack and crabby was school her. Secondary school, occupy home to my northern Safua share by some. The twins after Busselina, Sabrina, and I'm Baba, Abatayi by Echi. Na abibia akona nimu ka ya to so mother ono ma no much do more na mother no ma much do more teacher Bele mi so tie me and say if you go coupon and then or say 50 Ghana cedis teacher Bele enso so nanka abusia sa so na Jerry ono ma be kwachiwa and say if you go coupon no say 50 Ghana cedis on na money na mo fanti mo kaso Sansona Jerry Oba Jeremiah, my record, I'm sorry, I know what's here. Now I catch Jerry. And saying if we
and then now for Mufra La Paz, Ebaye. Almost say, Mobile, Mukutum, some 500 Ghana cities. It is kind of 5 million money, number of fun Timocaso, and Tijari, with some mobile, no more country. Yo, a year of a KB Canada, KG Canada. I say a year of a pina, I don't need a cratchy dente, and this is 1,000 Ghana cities. We don't know it do 1 year now. Mufanka Mbata, Ewo, a firm. Sada and Chakra, and I'm so fair. Sabre Santri Biatua Eba, and I'm Eben, the master, and then Omo no Juma, and a Sabre Moto Santra, Omoba Abetiano. Samson as Santra Bacosu today, and also Ebenezer Unique, 2021, Eben classmate for, and I'm also. Samuel, classmate, and almost a Sabre, a Moto Santra, 2021 Pono front. Jamie Yanko. Yo, and Chakra, and I'm a soft affair, Abby Shop, Abby Prize, CEO, on the nearby Sister Rita, and the young papa, and the new, I will let you. Now, I'm by I will say, Nana's really Nanasabo, Bobani Pina, Ununia Numina, Milono, a gnome, a civil so Nanka, Abusanina. If anyone I'm kind, I will say, for the dorsal. We had in for the Sunday, and Jim said a dorsal, and Jim Mammy, or Crano, not a Cotrasso, I will be a car, na Yacoboa, a year, no so at all. And that's the chairman. Na na manche bia na santene ebi etobetia ebichiremo a Eben ne master ene na juma yefo amba ya mo se Eben ensi so na nka ono ma 200 Ghana cedis monye na mo fanti mo kanse DJ to aso ye di tika no so na me to ansa wode no eso ma me kwantwa ene de ni ahbrase kwa so ono ma na ma wianso no motie me fi sampanfo sa sana mo ni so na kwa somo Mijina hanu mwana mijina hanu muma yemia me papa aye nana bosomfo na michiremwa aye aguna brabodo bosomfo sade wosu ni wasesompa wasum no aye na hoho ho anasa ne wodofo afrimu a nana so obaye okra ne so pipi makomaku edu 10 million saje wono ma na fate wodofo ekaso papa se me wa sonte se osire wo twedi ampokwa me se kabia ema ne kabia ba tu papa mframam de yese wo ye edeboa wo bia wo de beboa wo ede de ni awbrase kwa so me so mo me ka kire me papa bosomfo se nyame onhira no ema ye das ya nyama das odom enyo mo me mo no kakra DJ my mo se we ye ebe classmate for ana eka say 2017 bema ebe do way what he one dey he aha yo wo mo se wo hunti wo mo twantema wo hwe mama yi ni meya wo ho aye fayie na cha so mo bompa ye se wo papa ngu ai sa no mo kan ye one dey ene mo atwomo sadia wo classmate for asieni wo mo sa classmate for wo kromu ha no wo mo huru so wo mo twantema ene de konto wo mo su twabi e de aba wo mo papa ayi ase wo classmate for na wunia for yi so wo mo ba ye wo mo kromu nsam wo pepe mi ensa se ebe esusu ato ma me no wunia no mo de no se to so mprenu no ba wo de ate wo papa ne kaso bi no mo so wo mo aba ne mema mu pa wo mu no ba ko pene wo mu a wo ye pepe ne wo mu na wo ba ma ka ni nyina de sika de o mo mfane to bu busa no ene wo de adi asa sane ate no wo mo so wo mo ma me ene ebe de ne ba sanya sa aha yo
Sorry, pray. And I feel you know what to soon, you know, and I Kofiase him out and penny for and I sabre and I'm told something for apart from so baby, I was sorry, John, good in the case of Pata. Thank you, DJ. Yes, and somebody is of a Madasi, my memory now. We jam one of my blood. So you will be a miss me and say if you are down for John, on any year, or down for John, on any year, almost say, or some 200 Ghana cities. And so, I can't know, mammy.
So na Jerry say if you yaya me chira zongo yaya on ne papa almost 100 Ghana cedis Jerry ensi so na nka woni wabusia so na ma me kura ne pa chotie me and say if you kwame jambo or say 50 Ghana cedis ensi so na nka offer to aso pa chodi aka mfa ma offer why ye to aso fesu sabode we na no madama ye rapina hemani mo ne abusia nyina afata sabi besoso me kan said aduana number 3 ye kasa chironi ye busua pan ni hope ye de ye obia ye busua no ye obia tibra na be kan ho ye se ba ya titro scan million no makoma ensa oni abusua infante kanoso ebi se wa be kan ho eti wo ye de ya number 3 ya chire odi we me to aso de kwa me so free Mr. Osei Noah the young couple of party you are catching the tower man on it the silent to know who are catching the test I don't know what say mini aquato you boo nano and then I saw the silent to know so by to Tosika the million no makuma do you see who are catching the test so na capina I was saying you know yanye na ya fante a can subi sounds so na Mr. Ima ono so one na yire omoso kasa kire yura accident ene abusua nyina no omoso mo baya million no makoma enum 500 Ghana cedis se edadente oni abusua ode na that say unua eka no so ebi jo sabi ni ma menso mentwa so ha oba kwa ni meso ya so na tie me aye ofamfofo oni sister fia ene wo ba Teresa omosi omo mo baya ono ba jeli opefa onye na fan kampata mu fom ye be die nti ya da ase eje pina ada ma tie me sister Doris onene maame ante sabana ne nuanom nyina sede almost so kasa kire oni se million mienu ososo oni abusua sana kujobi ono soso kasa kire ora pina ososo ne abusua nyina kujobi one ne yire eso si million ba ko fate eka no so ebi yo opani kwa me gwasi mi so tie yesi de be ka mo won se C2 o ma me anti age aha ono se wo ba ya opepe ba ko ona ne ma ensi so na fa kan pata mu fom awante yesi wo ma me adwen akoso ka ho ye be ti adas yo hopi na me pa cha mo asom na ha aya ma me krama aya ma na oba fanyi krama on ne ma se wo kasa so fa accident ani nwa pina ani na busua nyina o so pepe ba ko nyenka ko nyen saa na ma me kwantwa abi krafo me na oba fanyi krama ne ba Teresa o se ono ma nyina series ampem aduonum saa na nti drowa na okuru ofiabo a ami krafo ya kasa kira se ampem aduonum saa na Razak onso ne yire onso ma me krafo ono ma ampem aduonum yo ebe ni so be bia wo bia ya so ne tie me ono ma me no nuamo aye wo na fofo a wo no mo nam e from the big 6 omo so mo ba ya opipi mienu ebe eka wa eka ma me saa so na ona fofo a no mo ye adwuma be bia wo sua adwuma no omo so se omo ba ya opipi mienu ebe esi so a enka wo no ma me mo nyina ye be genti ya das jelly ono ma me no nuanom nyina de kura me free eno metifo ono de manyina ne nananom omo so omo ba ya million ba ko osumo fante kano so ebi so yeah MC ensan no omo ma enwie wa madam ensan be 15 wa ha ewia na mama ma toaso yeko atinya ko babia wo bia atinya ko sa ana eye honorable awiemfo sa ana eye boga jonis ana ya akosomo babia mu wo bia mesremo momfa mo so emfemme kakra